Bible near me Psalm 37. For Bible be Psalms 37. David John, and you know David in a Troy. Psalm 37. Obasian is Psalm 49. 49 Obasian. Yes. And a Job. Answer the same woman to Job. Job 2 years and David about Troy. David is so toy. No, so Troy. In the Napasa. Now, no, Casa Psalms. And then the Papa could phone a Troy. One out to Dawson. Job cried Troby. Moses Troby. Korah Troby. Solomon Deum. And David. Amen. Yes. It was a Moses. Or say a bonnet for our tonche. When I nominate Casao, the Frasa. About 4. The assembly. Or say a bonnet for our tonche. And check. A bonnet for. Sir, Obia de Boyania. A hot tonche. You can't say, why you are watching by now. But could you see a draw? Maybe I could do baby. The few years. A hot one and check. Now, could you gay? The best family talk. Many Sika did, but I will question. A bonnet for a check. Be a prostitute. And not the Amishanta, the person Papa. They will do baby about the pampas. HIV but you every year. About a fountain Joe. May I am robber. Tiasabini. And then I'm calling young Timmy at Rebum to you. Some more. About a fountain chat. What is here? And to such as I see so. Now so much Sakawa, one tonche. And the dam at the war Ababro. And to say David, that's your topic and it's up on a fountain chat. Odicure. Then here. Until David knows how to know. Was say a man and how our bonnet na question ye. Na ma bon how a mummy one. No, me can come up now. A toby be an many ajaqua. Until your papa didn't come up. What you be so amen. Amen. Jow bonnet for a man gap. Now what on check. Bonnie all did you know. Our baby, I walk up him. Yet shall I be a man. About him. About permanent for a sire mob. About a young mob, about Yenny Pubia, Sabudin Yashia. And ye, the oil Sam Jano, a drone about Bondam. In my branch, I know so fresh. Oh, what has your Miami Chromach and Foss? If I tell you, I was so fresh. Then in the travel about them. Oh, fresh scent. Chasa, don't be the Jamaican for about them. Over damage. Messi, so Bonifu Nigia, who are Bonifu Nigia? I will worship Papa. Maybe I'll tell you, Niagino, I'm a bot, Shawonso. About Sabbath, I am Bodam for. Or Bonifu Nigia and Chat. As some part of America. What all so on your bing? What's what bing? Well, you some. The real you are by a mob. Amen. Amen. And how, young guy, you was saying, and how? And the boy of Funti. Yes, I was a cousin. How? And the boy of Funti. Twas okay. A marble, how will you for? A marble, how am you for? Now, a ring the bee. Never Casamo was a ring the bee. No, Trenagus, full stop. Amen. Amen. Isaiah 59, 1 and 2. Isaiah 59, 1 and 2. A radin sanity. Or say radin sanity. And so on. Assume you do. Assume you do. And Tiasa. Mumuya dear. And dear. Oh, me and radin temption. And no radin in the pantamchi. And now grow. Now, Bonnet, a catena di free. Bonnet, a catena. And to a say how a bonifunti. Oh. Now, my buntu. A mumuya for ring the bee. What is here? Obia yet the boy any piano. When you're rather man. Erade ani akatafre no ho ani obi oyam mu yedwuma bia no ono so ne erade ntamate ntamwa what is it asase su kura no oni erade ntamte tieniye amumuyo mu odu cha bone amumuyo emuodu acha bone amumuyo mu odu cha bone
ase amumuyom odu acha bone ti asem ni obi a oye mumuyofo no we trimodinfo Papa. acha diboyeni Papa. amumuyo ni panie mabawiawo wiya ni masaku maya mumuyo de amumuyo juma ni mabawiawo wiya ni masarrepu aya mumuyo juma sorry ase Yes. fine amumuyo juma ni machempna aya bone Amen. na manyem na masako yiegu maboro bone so wajime so amepe amen Amen. enti sanyoma mi ahu obi oya bone akata nyame ani Yes. obi oya mumuyo ane nyame ntamtwe Temche. enti awurade se anhaho abonefo na maabo haw Muyafo. amumuyofo Ni da bi. wadi ase owi a wose ari ni dabi Otwo na guse sere. obetwa agu sesere Guse se wura mo. abonefo nue efiri sɛ wɔni hini awa asase so abonefo nue efiri sɛ oni ani da so yɛ asɛm ne ye na asɛm a mekan hyɛ no nso mema preach prosperity Dabi o. ɛbɛkyerɛ wadeɛ wɔ ha amen Amen. wɔn sɛ ɔbadwemma biaa no ɔkua yɔni obi a ɔyɛ kua sɛ ɔda fuo no a na sɛ ɔdua nnɔbaeɛ a botaeɛ a wɔdua nyina no so ɔbɛtwa so aba Good. mayɛ kua pan madɔ mo pan madɔ buro pan madua bankyele bɔɔdeɛ pan menim kuam amen Amen. na wonim biribi Dabi. sɛ ɔdua nnɔbaeɛ no a ɛwira bi afifiri yɛfrɛ bi serɛ Sere. ɛno ne yɛsa frɛ no nkyɛnkyɛma sɛ ɔde aseɛ Yes. yɛwɔ nanse turum homa yɛwɔ wira ahodoɔ afama wate aseɛ ɛne adanko mmerek ne nyina fu aseɛ kyampɔn ane mfofoo sɛ ɔde aseɛ Yes. nsɔhwe a ɛnso bam bi mekyerɛ m adeɛ o ɛfu a ɔfu no ɛne anabae ne ɛbɛkyɛ asase no mu sradeɛ amen Amen. ɛna wura no ɛyɛ faster than deɛ wadua ewura no ɛno yɛ faster than deɛ wawoduayɛ no enti ɛntɔmmerɛ a ɛnɔbaa no mpagya ne ti no na wura no ɛyɛ akyɛ ɛnɔbaa no Nokwasem pa. wɔntɛm asɛm no ase ɛntɔmmerɛ a nnɔbaa no nka so apagya ne mu no na wura no ɛyɛ akyɛ ɛnɔbaa no na sɛ wura no akapkyɛ nnɔbaa no pɛ na ma nnɔbaa no ahoɔden so yɛ deɛ bɛyɛ ɛte mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo Yeah. okuani papa biara no watɔ boɔ na watɔ ne sekan na wafa ne nsuo ɔbɛsene sekan ogyeme so a mepɛ amen Amen. sekan no a wɔɔse no ɛnyɛ deɛ wɔduayɛ no ntia Dabi. Dabi. sekan no a wakɔtɔ a wɔɔse no ɛnyɛ deɛ wɔduayɛ no ntia mepakyɛ wate aseɛ Pa. fine wɔse sekan no a ne waka no ahwɛ sɛ ayɛ nam a ɛfiri sɛ ɔbɛdi awu ogyeme so a mepɛ amen Amen. ɔse sekan no a ne waka no ahwɛ sɛ ayɛ nam a Video. ɛduru baabi a ɔpa a na wasɔre afiri boɔ no ho afei ɔbɛgyina afuo no mu sɛ ɔyɛ aseɛ Yes. afei na nnɔbae no anigye aba asekyerɛ nie nkranta no a wɔhyɛeɛ no ɔde bɛto wira no mu ɔbɛtwa wira no nyinaa to agu sɛ ɔde aseɛ Nokwasem pa. ɔda no hwetahweta sɛdeɛ ɛbɛyɛ mframa abɛfa nnɔbae no ho Amen. na awira no ne nnɔbae no ankyɛ asase no mu sradeɛ sɛ ɔde aseɛ Yes. fine saa na awurade atamuo no ɛbɛyɛ enti ɔkasa kyerɛ yɛ ne a yɛgye no adie sɛ mayɛ nhayɛ ho yɛwɔre deɛ abɔnefoɔ yɛ so ɔyɛ aseɛ Nokwasem. ma obia nwɔre there is no need to copy so ɔbɛ copy de bɔyɛni That's right.
hyehyɛdeɛ anyɛ afɛ nyɛ wo fɛ na ma ne hotɔ w'ani mmere wode aseɛ yes ama ne so ba yɛ mpeke bi ɛfiri sɛ na hotɔ nkyɛ nkyɛ na ɛrenne da bi na okuafoɔ kaseɛ no atwenkrantɛ wogyeme so a mepɛ ame amen nkranta no a watwe no ɛbɛtwa deɛ di kan no obɛyi wura ne nyina afiri no ɔbae no ho na sɛ ɔnya nɔɔyɛ a wura ne soɔ fɛfɛɛfɛ because ɔdi ne bo so asɛm asɛm anansi turuma ɔma kora deɛ ɔtumi kyekyere bankye no kyekyere bɔɔdeɛ no hyɛ no ahometeɛ wɔyɛ ahoma wɔ so ɔnante fam ɛnso wɔwone sɛ bankye apagya no na wakyekyere no na ɔma bankye no homete sɛ ɔyɛ aseɛ yes ɔno nso pɛ so ɔkɔ soro paa amen amen enti okuafoɔ no twe se kan no a na ɔde ato afue no ase kama nsi odieu odiewu otwa wura ne nyinaa wode aseɛ nokwasɛm paa awia bia no se so a deɛ ɔtwaeɛ no na fa state boto good ɛhye koraa bɛbɛka nsɛm akyerɛ mo yo tiɛniye saa nkɔtasi wei ɔwɛ bɛka sɛ prosperity motaa dane no saa tiɛniye the second coming of Christ the judgment of Jesus Christ obia nhyɛ no nso amen amen enti ɔpɛyɛfo sɛ mayɛ nha yɛ ho ne bɔnyɛfoɔ ne nam ɔmaa nom wode aseɛ yes ɔbɛgye sikaduro ɔbɛgye bunu bullshit yo ɔbɛkɔ akɔgye sakawa amfra adwene nkɔ hɔ yo so wode aseɛ yo ɔde ahyehyɛdeɛ bɛhyehyɛ no hɔ ama adwene nkɔ hɔ amen ɔbɛda kaa papam atrɛ fipam ɔbɛgye n'ani ɔclubs ase so wode aseɛ there is no need to sɛ woma wohometeɛ ɛfiri sɛ ɔnkyɛ amen amen awurade bɛtwa no agu sɛserɛ so wode aseɛ yes oyi nɔbae no ho kama ɔdɔfuo no ase nyinaa na sɛ ɔdɔ aseɛ wie a ɛnɔbae no ankasa deɛ ɛwɔ mmerɛ ne nna a wahyama no nokwasɛm paa mebusa mo ɔkuani ba na adɔ no afiri ase na mfua no som ne bo na wasesa na wasoa na ɔde abɛgu apata so ɔkuani ba yi sɛ madɔ no afiri ase na mmama wia no sɛ kankan na som ne bo nti masesa de kɔm fie enti wasesa na wasoa ɔnyɛ wɔsɛ adan a wɔsɛ mede kɔ fie akɔsie ɛnka ne da dwene ho sɛ ɔde aseɛ nokwasɛm fine ɔdogo na hye obi wɔ kora wɔpere wura no nyina firi aseɛ kɔsɛ ɔna bufu na waboa no na wo a wɔde gya saa ɛdeɛ ba atom mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ mo wonim sɛ John aka asɛm bi ɛwɔ John nwoma no mu ɔsɛ ɔno deɛ ɔbɛpra yipira bɛ ɔfitaa na ntata no deɛ ɔde gya enum da bɛhyɛ bɛka sɛm akyerɛ mo ɔdɔ wia o sika no bɔtaeɛ a no wɔhye no ɛyɛ wira bɔne no ɛsɛ so many churches ɔfo wira Ghana ɛyɛ wira tuu nyɛ agorɔ America yɛ wira papa ɔde aseɛ yes nti wɔsene sikankranti nanam that's right a wɔno no sika no deɛ different ahatwa ɔde aseɛ Yes. ɔde bɛto asase no so na watwitwa wura bɔne no nyinaa na waboa no sɛ tanaa amen na ɔde gya toma yɛdeɛ bɛyɛ Ahye no. ahye no obiantia ne ye number 2 sɛ okuafoɔ no hwɛ yɛfoɔ no na foɔ no yɛ kama wo a woyɛ nnɔbaeɛ a woso ne mfasoɔ no yɛyi wo firim nso yɛbɛyiw so ɔyɛ aseɛ woyɛ nnɔbaeɛ siafoɔ no yɛdɔ wura bɔne no yɛdɔ wo ho yɛntwɛ wantwɛ but yɛhwɛ a wo a woso ne mfasoɔ yɛyi wo firim ɛnti ne wɔse ɛnyɛ obi a ɔse me sɛ awurade na bɛkɔ soro ahenniam na wɔn a wɔyɛ agya nyankopɔn de Apɛdeɛ. apɛdeɛ mede bankyene hyɛ hɔ sɛ ɛmmɔ na wammɔ wanyɛ mapɛdeɛ wata sɛ mede bɔdeɛ si hɔ sɛ bɔ
mede mankani si hɔ sɛ bɔ nti asɛm no yi enti sɛ woanyɛ deɛ me ne pa a ɛwɔ sɛ me wash you out menka wo mfra mapadeɛ ho mepɛ sɛ meka biribi kyerɛ wɔ sɛ mo nyinaa na ɔde mo hyehyɛ asase no mo nyinaa na ɔnyɛ awɔtwɛn mo nyinaa na ɔtɔ nsuo gu mu soɔ mo nyinaa na ɔdɔ mo ho na sɛ ɔyɛ da ne wɔntimi yɛnyɛ deɛ ɔpɛ Sika FM 89.5 ɔde wɔ sɛ yes fine enti wɔn a ɛyɛ deɛ okuafoɔ no pɛ no ɛbɛrɛ no soɔ the same sekan sekan na ɔde dɔ owura no the same sekan no na ɔde bɛtwa ɔgye me so a mepɛ amen ɛsiane sɛ wɔyɛ deɛ ɔpɛ nti no wɔtwa a wɔyi ne pɛ wom waboa no gye me so amen mɛka kyerɛ wo sɛ wodua bankye a ansa ne bɛbɔ no ɛfiri bankye no mu enti awurade no mɛka sɛ makyerɛ nipa wo bɔɔdeɛ ansa na bɔɔdeɛ no bɛnyɛ bɔɔdeɛ no dua no ɛfiri bɔɔdeɛ no dua no ana abɔ mankani ɛnyɛ mankani dua no ɛfiri mankani ninu ana abɔ bayɛ ɛporɔ wie na sɛ afifiri foforɔ wɔte aseɛ enti awurade hia this body ɔhia inner one deɛ firi ɔmo ɔba no ne ɔhia so ɔyɛ aseɛ yes nti mepɛ sɛ ɔbadwoma a wɔteɛ me na this particular quotation the inner one deɛ firi ɔmo ɔba no ɛne ɔhia twa mu ne batere yɛ pɛ physical yi ɔbɛto akone nti sɛ ɔdua buro a obia di adanse sɛ dua ne aburo no a ɛfifiri no a ɛkɔba no nothing na mu aba no a bɛfiri mu aba no ɛfiri mu na ɔkuafoɔ no atwa buro no atwa no enti definitely abere bi bɛba ne body wei abɛsɛe na wagye ɔkra ne nkwa enti ɔwɔ mmera ne nna a wahyɛ ɛde ama dipadua ne ɔkra so ɔyɛ aseɛ the same sekan ɛna ɔde bɛtwa gyeme so amen kɔsɛ ɔkuafoɔ siefoɔ mu a sekan na ɔde dɔ owira no ɛnoa na ɔde twa na ewira so ne mfasoɔ no ɔhye no na nɔbaeɛ so ne mfasoɔ nso wɔyi firim na deɛ ɛsoa ne mfasoɔ no ɔtwa no waboa no no wasoa na ɔde abɛfie na ɔde abɛgu sa nso sɛ na wiase wieɛ ne bɛyɛ ankranta no ɛne nyankopɔn asɛm o wɔnkɔte no asɛm anteretere nnipa da wɔnkɔte no asɛm amu atɛn nso da ma ɔbadwoma amfa nyame asɛm wɔ ne bra the manual every Christian or every human being Bible is my manual 89.5 what you say the word of God I am manual to every Christian if you mix the word of God you are mix heaven that's right the part what you say yes so bra konkron study the word person say study the word amen what person heaven could be study the word amen and they say every proper Christian buy the Bible good Bible need to be why you need to know when you mra what kind of office the law of Ghana will be judge be will be I don't know what come di asem so I say and to go class am no hamra no na be di fa but me Canada mo so we be di for na mo pa na so sa no ama na akwa akiri o sa o ni nyansa en so sa no jonfum so tum na ko pa chew ko onye ka tie wa akofie o ko ya ko hu ni panasio ya ma class we say man so fa so bi ani so ade me di for the entrance na yan ka de beka na so juemra simple so ya say mpela ya so se woni nkuro boni wo kwa mu no woni no kwa mu what ya say je wo na dwane amo fan ko sesem ni fo nsa na ye mu apen ni fan ko fiase na ko fiase kura e ka kan nso ba sa ya atua me pa say obadwe ma tie mi ye wo se I how ne boyefo what ya say yes na ma buntu amumuyefo na ni dabi obetwa na gusese kusa se wura mo no obekusa se wura mo na ya twa no na ewia de ya bai ahye ti asebiri enti sami wa huwa bia what ya say ya amanfo
for to me sure be a force offer there what for ya fe Pow, be we say ewradia brave. as a train is and cranta to ase and cranta idea by Pass here. me come chemo and da ya su kristo no nya ma ekura no ensore no bebre ewira fa Oh. what you say adwama mo dressing fee homosexual lesbian gay abosonsom Wura na fa. what you say adani wira jeme so amen Amen. what you say ana nibra Adani wira. ani bra aye wira Wura. adwama mo de ani adiade de aye nanse tumu homa ana akekere nsafoma no Nya guru. bibi to say last aye tumu homa Yes, akekere wal akekere sofo Nya guru. Hey. Oya tell us say normal Nya normal. Oba so normal you age wo we dra wo bete normal Sa no mo de team no mo de. na wa ware nso e Eh de na ate. Kuntia na tina. oya say Yes. me pese obadu na wo tie ni makwai every minister of God already found a minister with that class. Good. Listen and listen good. Yesterday, the last day, your bomb pay your work got so many. Where the free yes one no about Peter no chance say. Say the brene weird. Tieni mona na mo home. We was the one in Krante. On to na card Uncle Toby. 89.5. What is it? Yes. No proverbs and so cassette on okore. Anton. Jemeso amen. Amen. The only krante Antoine Atade Uncle Tom Krante. It's talking about the word. It's talking about the gospel. That's it. So that's it. Yes. Me pesai obadwuma wo tie mi anano pai. Ni busaw. Wo ya wira anase wo ya aduaba. Okuafo na fuo no. Wo mbi ni busaw. Wo ya nchanchan ana wo ya sere. Ana wo ya bro. Wo jeme so me pa amen. Amen. Wo ya nchanchan ana wo ya bro sister. Question. What's your ring the bube chua gusasere? What is it? Mamma Cassaman so. Okay, me, no fat by Denny. By then, Biddy, Macobida. A friend Biddy. By day. What I say, Macobida. Nip madame for crying, I'm going to call by day crow, Kumasia. What is it? Yes. Mamma Cassaman so. So sick anyway. Na se mama ne se kodo ana papa ne se kodo. Na kwa no ba no na wi twagua. Adalo for the brand town ba pam. How. What is it? Oba help papa. And then Jesus said, Jesus said munhwe no man to one to sintidua. Answer dia ya adwuma enyam. Munhwe na man to sintidua answer dia ya adwuma enyam. Tiasemri Paul so say enye de betu yudani ana hilani sintidua. So ya say so kese kanwa wo si wira no na ade aba do One wadwuma. eno no wadwuma na me kan no kore Yo. say Jesus esi Jerusalem o woni sa so dem ho o mu digwa ye de enye dwade o ye wira afupa efu ro ma so be si azie so Wura. ye wira what you say me ma so dem kura wira ni biom man ka tro me yira nka se ma so dem de ewo ho Wura na ya for baby ah. what you say what ba jom posse de o kan no obefa Na na nwa no. Do be ke bia. Tiasemri ono ne de o de wa no se me sofo ni sofo awia na so ba sakra de da me pa sala pai ba bia wo gina ba bia wo tie Tiasemri okra o sisi kan o ti me ba so wura woni ma do o ya ra wa wa ka se aye ba se adon kan nya champion na wa amen Amen. na na ba na twetwa gu no se maame me do me kam kira obaka ni nyina agye wo Baba benya asem.
say nyamu so don sie fita nobody will be who otimi dia katua ni bi ka ho ani je wo ho pa otimi dia katua ni bi ya bai ka ho owi ala sade kia aka no ba ya ma mo atu adwuma ko so kwa do me ni ya dia bai aki enti anya dia wo do na mo do ni yire jema so amen there so many men as I say I'm say I'm ya bad for ya follow adwuma mi si ntu omoka but I'm adwuma nti ye be yi omadi adwuma so ani ya adwuma omo ye no omo wi papa no bai men kese ni afete but ye kukuru no atwa wa kan wi na gusu no de akoto wiram sa na nam tie amira nam ko amaza no na ko ba de wa brekura mi nya duane mafi ah wo boa apene ya kan ni ateneto so ya sia nya donko na ko ya bi tiase mi nti ba da fo no afa akronfo ande bebre o adwuma no so na tie wa nyam so mo yo mani pasta so ya akronfo yo wa de fo mo ya akronfo bura no bom sa na waja na wo wi e wi de wo ho anu anu na mu no twitwa ba nkyera se so no ko ya da ni wura o adiyo so ya sia te da ya suba se fo mo asofo ni do big problem wa da ni wura e be gane okuafo wura ne baba no oba so ba nkyere mu na ba nkyere ase kukuru de e so no watwitwa oje diane no way wali ase ana da so ti wutwa de to so ko si ba nkyere na wo ho does it ntie be hunu e pesa no pai obi a wotia me ntie niye awasemo tie niye e sa asore no obi a kobi obi a wura so dem obi a oko kase si an so fu e no pritia no ba kutia me mo wa kutia wo men ka sam fon trawo dabi o ya don sakra jema so amen o ya don sakra aso do fia na so wie na se wie bom na mframa fam na boso guswa o ba da woni abekona ahabani nyina start here dey asisa if you say o ma de o mo and the church a here class let me ade na ho ade jema so amen church need what class the word of God church oh somebody me pese se mo ma ye ntu ho me na me ye kese me na me ye bishop me na me ye cardinal me na me ye we me ye hweku adwuma ne nya ye fa se ka ne to odo oh yes for position to ye adwuma fa se ka ne to afua na se do obi mpa do no oh yes me pese badwuma hwe nyansa ana na ko school me share Greek me share science put it aside and do the job shekuafo atare na ye adwuma no what was it me pese amana pai do tie me ntie ni amen tie ni o se an ha ho ne boye fo nti ma bo ha mu ye fo ho amabo ha mu ye fo ni dabi no atwa na gu sesere o wi o se ere ni dabi o atwa na gu sesere ere ni dabi o den krampe batum o je so amepa amen se si aya kan ni obabu so nkwasi asem na mo keka no bi to watch na adwen o jara asem dabi aboye husa masa senka he ma men kan kire o ba dwe ma o nka be tumirika jare tumirika adaya me ko so fo kwasi awu ho because panu na me se bi bi ati o say obi timi from so fo preach kire me na kasa ba se bi 15 minutes e bia o tell sa anu osu obi so fra o se so fo ma kwankyere bisa kwankyere bia ni wiase se yesu ba o timi se bia dwena wu papa die be fraje ta se mri e se adia bia nyuma bia yeye na sasi so no e pure salvation that's right jama so amen aduane no salvation what you say so we say aduane abedi salvation one year udi enye good so ya say no what na ebra year nkwaje enso ba de bebo pie wo honam fam bia adware salvation so honam wani fi no ohoro wakra no so hu fi that's it honam wani fi de ya bi nso na hohoro na honam wani fi de wajen sakra ana boni giant na ma Christian should ni mo ja adware amen so ya say because empa
everything idea be a yam salvation but you know who someone didn't say beba what do I say yes my purpose my fabia me to tell me say only say kasa tire then tell how to tell say o person on good scent from your mouth good sorry I say so no be kasa wan kata no when you pampan papa so so ba fe be fe sorry I say no be baba no do nkomo only say salvation just me and can free one no ba no eni kwaso wonu masem atuni person tibia eni kwaso wonu masem atuni pa ko kire o say always eni pa be wonu masem ne ba fom ne di ne nya nkwaje amen everything is a salvation when you make catch now whatever you are watching you are righteous the government of Jesus Christ is righteous it is always Satan who set train in our nation everything is a salvation. It is the Spirit of God. Because after 190 to 2 naira, it's a salvation. And who now do not see it? It's the Christ of them. Not every shop I catch yourself, and sending the power in your bonnet for a council. 190 bonnet for them. The Radimra Sonami. And who now not to crow. To 2 steps already go for him. The person of pay, you need to change. You need to turn to such Christ. Amen. Brother, and you're common. And you say, as a beautiful. There's somebody in the person, what do I some of the bone without? No sacra. Then I saw amen. Amen. What I say? Me say, so do what you want. No, Jiletta. What you say, fool? From an fan. Banchinian, I can force woman. Yes, I'm from Amfamo. Nafa, but no village. To no banchini near Hoto. Then tell me who conclude you may flash or the man. What I say, a real dozen. A real dozen. A turn of bino. What I will be saying, I rather see a man in our mommy. No, I can't say, I am not correct. Jesus Christ, or some man in mommy. The trouble, or the child, dear. Waka. Young man, rather than Bonso. And you know me and Crante. See from no friend us. What am I saying? At some point I make a throne. I was see a kind of correct. The young man of Boman, young so be confirmed you may feel free about it. At the bar, sorry, was sending the barco. Or shut idea, a yet transparent. There will be a winner also barco. Not the bar, sorry, no be anchor. That's a nippon ticket. Say, we say, I had a pack. What I say? Influence. Influential. Or any say, Papa. According to say, or baby, I said to us, I was for a back. One cup. Or some you look. One cup. No, but you're not class and it's another autonomous. One cup. The next 3 days, no. Be able to say, yeah. Be able to say, yeah, but we will be a ship. What I say? And Diana status of Ifra. A man in your dupont. And Pampano, what you say? Jeme so amen. Amen. Nti na Yesu na na saka o. O se dia bia nyama so agya bia ayo. Ye piase. Man mo mi ndi ene se. Wa ya se. Eto ba ko bia fu mo ndi o no otutu. Abo. Mpani ni ko. O person ni hiru kula ba kasa sinu. Kwa sempa. O jeme so amen pa amen. Amen. Obi dia so. O dwi sa no yi hini ni nyina no apete no. No dia go. Nti a hye fra na so na yi ni nyina. The person who would say me, Sesawati, Jai Boneto, Jemaso, amen. Joe, what's he saying? Or say, I didn't have been watching a good sense. Fellow Gussas, who could say, Woodamon, or Bicus, but I rather home. Or Jemaso, amen, amen. Or Bicus, I would have Mono, Unsas, a would be Chagua, a Kusadiaka Eja. FM 89.5. The Academy, Eja. Ubiantenas. Me type of practicals. What you say? Amen. Oh yeah, no. I want to catch you. I want you to do this shit. But I rather home. But I know. Na ye papa. Class somebody. I saw no bet me already. I bet I rather no. Na you already a pet. Tell us what's it from Mononko. And from Subai. What the character of Jesus Christ. The life of Christ. The power. What does it? Tell somebody the love of Christ.
ɛyɛ adwuma wɔ mu faith ɛyɛ adwuma wɔ mu Yes. mepatɛ wate aseɛ Ah. wontumi nkɔfam awurade ho with sin nti Paul sɛ yɛbɛsɛ no Wow. so onyankopɔn ba ne ba a yɛne ne bɛhyɛ yɛnyɛ sɛ wɔ no na mmu yɛsɛ no yɛsemla mepatɛ wate aseɛ nti mafotua mede ma wɔ nɔpai wɔse bata awurade ho mayɛda ne mabata ne ho Ɛno no. wogyeme so a mepɛ amen Amen. mayɛda ne mabata awurade ho ɛkɔ bɛɛ na memfa soɔ ɔmata awurade ho mepatɛ wate aseɛ Nokwasɛm. fine ɛkɔ no nie number one ma separation mmra wo ne Satan nsɛm the first step ma separation Titi mu mmra. ɛmmra wo ne Satan ntɛm Yes. amen Amen. sɛ ɔne Satan ɛto abasako mu a ɔbɛta awurade ho ɛnyɛ ye Yeye. nti di kan ne Satan ntɛm no nte Good. ne biribi a wɔhɔ bi afara no gyeme so amen Amen. sɛ ɔde ma no yɛ na so ɔba a wotumi gyina ka sɛ Satan ɛba me nkyɛn nanso no hwee Ni mi hɔ. ɛnimi hɔ give everything bibia Satan de ma obi afama no Great. so ɔyɛ aseɛ Amen. fine afɔ wowie a ma mente ɔ second step wɔne Satan ntam wate no second step tie sɛm no yi Yo. watwe ho afiri bɔne ho wate aseɛ Paa. afei deɛ wobɛyɛ nie Yo. wobɛma kwan ama wo ne Kristo bɔ mu awu na ne naayɛdeɛ bɛ asɔre Sorry. gyeme so amen Amen. wone ne bɔ ma wu kɔhyia bɔne no hyia no Good. wɔyɛ aseɛ hyia bɔne no Amen. na sɔre wɔ nkɔ foforom Amen. amen Amen. wosi okuani bia so odua buro no fifi foforɔ a wokɔfa buro no mu a wɔyɛ very careful Yeah. ɔtumi ka kyerɛ sɛ mesrɛ afei ne maburo no fifire Nantiye no wantiye. fa kwana no Ni wane. fa ɛnkyɛnkyɛn mesrɛ wɔ a nyɛ sɛ wobɛtiatia so Sure. na ne kɔ ho sɛ nyinyini duru baabi a wofam anha no Ɛha no. na no nso korɔ ɔtumi ka kyerɛ sɛ nanteyɛ no amu no Mu no abo. so ɔyɛ aseɛ mese me mayɛ fuo pɛn No ane no. nti menim asɛm a meka Nokwasɛm paa. ɔwo tie me tie me yie amen Amen. nti asɛm no yi wobɛma kwan ma wo ne Kristo no awu na ne na sɔre So ukobata no ho ane. wokɔbata ne ho nti sɛ ɔsɔre wie a asɔre wɔ nipa foforɔ yam Good. amen Amen. ɛwɔ sɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa honhom a wɔ Kristo mu no ɛba wɔ sɛ ɔyɛ aseɛ na ama gye sɛ Jesus mogyaa Asɔ so. asɔ so ɛsɔ wo so a ne honhom no nso aba nti honhom no nya ba mu sɛ wam wawie Amen. gyeme so amen Amen. afei wobɛyɛ Kristo nyɔnko wobɛyɛ Kristo nnua sɛ ɔde aseɛ afei wawo dictate ma ho bio Dabi. Kristo na bɛdi kete ama wo wone Kristo dwene bom wone Kristo nante wone Kristo yɛ biribiaa Amen. you can't dress anyhow Dabi o. na tare a wopɛ na abɛhyɛ Ai, kana wo mata no. gyeme so amen Amen. ɛnyɛ sɛdeɛ wopɛ na abɛyɛ ho Dabi. gye sɛ ne nyina firi Christ Amen. wate aseɛ nti wo bata ne ho a bata ne ho yie Amen. yɛsɛ dua bataboa ne twa twana Twana. dua bataboa wontimi twa Twana. wontwa nua no asɛ ka nso Wasɛ no. ɔsɛ no nti sɛ wobɛta Kristo ho a ma menka sɛm kyerɛ wo Yo. ayi a wɔ mu ni privilege ayi a wɔ mu ni sɛ number one obi a ɔbɛta Kristo ho biara no wobɛnya n'anim onyam no bi Wow. The glory. the glory number two internal life yɛ ɔdea Dan kwa no. number three watwam afiri owuom kɔnkwam Amen. wate aseɛ number four tie ne yie number four wɔ escape death Wow. Wow. wɔ escape number four no gyina ne yie number four obia nti asɛm wɔ yie four ɛna mebɔ so number four ɛne sɛ wonya de ho kɔbata Christ a there is no evil in this earth Good. yɛ wobɛtumi anyam Ai. gyeme so amen Amen. wate aseɛ there is no evil Obetime nyam. in this earth including Satan you are safe nti na ɔsɛ awurade ne honhom no fa kɔ awurade nyankopɔn honhom no ahofadie Ɛwɔ hɔ. wade aseɛ you are safe ma akɔ
adamfo wa wi ase nyina andi ntia ho wo moboa wo bata baby strong man ne bum na abata yes strong man and the kura wonsa one itimi akọ wow what you say and then what dey ba wa free ho enye yeda ma ufia ba ya no ufia nkonya antrase mprama omo ntime mvancha because of bata ohuodenfo bi onmanyamfo bi amen oje me so amepa amen nti o se so bata no ho dia ade a man fi mu mra ya nioma pa good what you say so bata urade ho dia ma dia anfiri mu mra no anioma pa ada ye be hu nioma bone no ne ehuru ba bia wugina wo mbata no ho oje me so amepa amen amen tia semri o se bata urade ho bata no asan pa na me no kan no some message you some quotation only preach prosperity Associate Bishop Cadmus, he preach prosperity. Maybe calamity don't come. What is it, 2008 or so? Or my sama said you me told the number or the preach prosperity power a month for Titigu. I'm hey, the sama said you a salvation. One of them doom TV. Oko preach a university bi no massa message no mu huri gamene bi to shi say them say message na wo man sha no anointing falling o man sha de na adwene tira no but a pure salvation the second coming of Christ tell somebody so wa obi a wo mata urade hu bia wonya ne dia oje me so amepa amen amen the so mata urade hu a anioma was a free mobile and your mapa. good Obi a wabata urade hu bia no ama abo hawo. yo The boy ya fo. O hada no de no bedi kan. Ama abuntu amuyo fo. amen O ya se. So fo urade hu. oh That's me. Evil spirit. Me mani nya hu. Sabaye sabosam, sademon sabonsam. Or you're out of you because maybe abata no very strong what's the so amen amen akwete sa kwada ane ne papa nam na bia biribi obo no to ane ne papa nam no mhia wa so dada we na bono no so dimirika wa jane papa nsa no obebutu wo kire wo ni papa nam je so amen amen ni jidi wa ni papa na ho den na gira ho papa ntu ho den fo pa so butu ana me ne papa ntu ntu mo ne bi dabe o so pa jeje wa no ono akola no amen amen so abu ni pa yo sira ho den aba sorry asia enti Christ shi obi obatan ho no obapache seka wona na ase that's it obapache wona na ase wona na ase ibechecha woni ayi anya nya nkere so ontumi ye hwe but Christ fisa ye fam papa bi ho so ya sia ye fam ohodefo bi ho na ano ani ye se obi agene ye se ofam ho bi so onka ho ni yoyi jeme so amen amen ani na fi mu ba no se na grade ukura de money utimi muna made ya che so bata hobi wasa se ukura de money wo obi muna se po obi hu yi wahi wo ya trofo wo ja ne wai bonsam wo ya trofo wo ya abortion wo bo jaman so dressing enye wo ba ka se me comment di sentime bata urade ho ona no bata no ho wasa se enti the Bible so o made you no fafa e me dimini but mu ahoden wapa ahoden na wapa ye Holy Spirit ahoden na wapa no eno na ho nkonkron eno obi anso nkonkron tu mu bia wonya urade dia ntimi mata no ho yo watu se so obi ni Kristo ho a onya na dia amen amen me pa
say ene tena see ye ne tie message ni pa amen wasi bata urade ho na ya dia bai papa da bi wasi ye mi omafi wasi ye papa twetwe ba ma wasi ye papa tafre sabi fo ane tafre oba ase ye papa wasi famoa ye papa ene wasi na bata urade ye papa ko jisika duro wasi ye papa jeme so amen wasi bata urade na dia bai ye papa ene papa ni se mayi sika mo bi o tie ya no o ka sa do ye sa de ni bia ye wa twin e bra ye papa yo jeme so amen ene ye wa papa yo obi etimi ya papa yo no ka sempa konfo kura etimi sisa na makoche ye papa yo aye papa enye no bi wasi na ye papa wasi na ma pefri nipa diam amen oye suban padi the character of Jesus Christ e pie wo mu amen wasi bata urade ho na ye ya papa na sa su ne di ne kure so ya se ana sa sin sunso so far so ma fa won ko so te ha always manukuru mfiri wanum because what bata urade ho and the spirit of God is upon your life so ya se it is no kola ho na abatena mu you can't tell lies timi sida so ya se you can't tell lies if you say no kola ho ma ba ya abatena mu inti di no kola na ma wani nka urade ho oh ya se di no kola day and night ma you hunu no kola wo bram good ye twa ti kura no ma no kola na di so bata no ojuma wo ye ma no kola mram amen so ya se gare na aton ayi o de se no nka no enko papa ho no fa ho man pempam ma no kure nya adwuma so se gare no guma na ye be ma no kure ni na wonya no kwafo o ya se to na de bu no enko na ne kamera mu ma ni pushi masoro adai o ya se on na ne kamera no de gum na be duru half to hwe mu guma na ya ma na pefa ho so so ya mapa o hwe ma o kwa so na wa kitu bo so o kwa wona o di siso da na di nukure o wajá sẹ di nukure tí a sẹbi ni obi anya sam wúni ma sẹmi ni ẹnyi sika nkodi adansi kuru mu o si di nukure jẹmẹ sọ amen lágbẹ́ náà wáyé yìí gaanu o yẹ kurọ̀fọ́ lágbẹ́ náà wáyé yìí gaanu o yẹ kurọ̀fọ́ ahwẹ́ ọmọ náà fàásì wọ́n bẹ̀bí sá tí a sẹbi ni o si di nukure ẹ̀ báyìí o wọ́n yẹ mi nà tó yẹ. Bible asem no jẹmẹ sọ amen ọsẹ nukura ni yàrá yàrá di nukura di nukure wáyà sẹ wáyà sẹ wọn mpira wọn okura akyi o yẹ nukọ afọ no wọn di adansi ẹsẹ náà wọn kọ okura mu ayi o classmate bi a náà yẹn bọ dwamá ni firi aburokyeraba okọ da hɔ saa ne kọ ka bom bẹẹ náà wọn sá báyìí bẹẹ náà awia no yẹ hyehyẹ o ẹyin náà sẹ wàá yẹ ehu náà sẹ bọ gari dẹ. Oba ya na okuru oba fia oba du ya nura brama bre suma makosom ampa wakosom wasosom bone osum dos pana no ho dos asom osi di nukure wa wuri adanse so baba pani no ene onu kuru na woye tinka wo senka di nukure di nukure yo what is saying wa wuri adanse se nyo ne ba ene wate di nukure o wa wiye o ba ha ya ko asam na ato no sem wo ho wasi trasase wo so di nukure adeɛ na awotɔ no nti woyɛ sure adeɛ na awotɔ no woyɛ sure sɛ ne bɔ no yes ɛno nso yɛ asɛm wofa ne sɛi na wotɔ no sɛ amen wasi trasase wo so ne didi abai nukure woyi sɛ asase wo wɔ ɛne da nam ne asɔfo bi di nkɔmmɔ ɔmɛka kyɛn sɛ asase wei atoro di hene 4,000 years ansa na nokore eba atoro edi hene 4,000 years ansa na nokore eba nokore ba no nokore be yisu 3 years so they conquer atoro what you say but atoro gina na atoro su kum nokore good what you say ena nokore su fifi won nokore yam abaji hini jeme so amen
nti atro gyina na tro so ene kum Christ nti obi a wode no kora nanto bia no e wasa tro ne turn against you nti na Paul say obi a odi abrabotre na betena se bia no obeta no amen asabu ne kamata ase no kwasem ya ka trofo a otra ani Satan when say Christ do ye nyina nya dance kurumufo e ko jira ko ka say wo se ni se wa bre ko won kan dance kurumufo ka say ye jira so ne bu na tantie kum no enti Pilatus Herod say when say wo ko say me jontin se wo ka wo dia won ka bi wo se so won free shram mrawa ka ni misutumi ye jira troso kum no so ya se esie no esie no essential and current you can say you can't hide the truth. That's it. What do you find current show? When you see how befifi jama so amen one day the current you know the do be fifi I tell you so would you bura the way no kwafon what you say what 3 days na fifi the nkwani ni mu no obi a woni no current nkwani ni mu so ya se obi a woni no current no ankwani dia ba God spirit intinimu because a God spirit enter obi o twetro mu that therefore was it dinu kura ibu sa sofo nyina o sentimu dinu kura ma safo no atini ye we are bishop we are cardinal we are very reverend we are doctor tiasemiri we are apostle we dinu kura ma church no sikana awje no de yadai FM 89.5 sikana awje wa so da no abo sore ne ho bra dinu kura ibu sawo question also class asiso eso no kura ni mu so ba wo se no kura wo mu ahwe suban oje so amen we bra du aya bobon for afodie wakase no nsore mase akoto asase nipa koro na nso akodi ka no kamre timudia he ana no kora timudia he na no kora oja se otobra sore ni sika ma na yire so mfa nkocha na kwaso abiriko mo te school mo ya sore asabe jira so dan asa kase asase ne ya tua half abiriko a onto kora onto ohunu bi kora o ba bia omo sia sofo no kredi no say omo ya sonfo ma sore no ana sa sore na esmo mo somo mo mesi atamu da sama sejuwe ho sa kotashi we eni pa bebrebe kojem wase tono koranto tono koranya via ben tono koranya wuta amanto ala hanso se no korani di no kora everywhere jama so amen we be some deaconesses and deacons elders presiding elders and apostles area heads asafo mpani fu amutie me entemum di no kora ma safo no jama so amen wanu wonam a obi sha ka asafo mintutu so duduni oji ya wode fai onkai kora ohun dia kosi number 2 mo ba for the area ya prejudice ni bi betra wonsa e fa he ene so ohun do de aye atena so ode ya na nhihye ne ntoto o say Satan wa clever ba na ni atibrita o so ofri Satan sa enso de sika wi ni wode no kora wo yire ho ko fo ba bia but wo ya kronfo o ya se no kora wo sika mu dia unimu ye jema so amen listen me be a church no ana ma wusa asofo bebre ya wudifo munya sika cause me hwe yesa ya de be a church no ani sika ya de ya adwuma what ya say sika ya nya a de ya adwuma me hwe few years ani adwuma ya ya no amale to to asore ne bia me wusa asofo ya wudifo mama nya 30 ni 20 ni 40 years na yes cause asofo ne bi kura tua nsore ma na bika de onya adwuma ya man every month e man bibi cause me hwe
just imagine 50 years when you started church no branch be agye dia fa ni atene foforo na any plot what I say Yes. you started church in 2010 and yeah I just say you started churches a biem so what I say fine maybe I have branches we say what 37 branches 37 and 33 our land you be a sin what did you mention us and to see come ban then I'm there So for your machine. what I say Wow. ono nkoano over 3 e wonu krom Yeah, you more say man. I do. e wonu krom wo de ya adwuma gu na council We could always excavator. VIP or 4 maybe ko share VIP for mpani mfo ni bi or advise me so for top VIP ni bi na nya adwuma ma na say me asoro na nya me dia sa wo But you know more. na say so for we obi na say e mama akwa you so amen Amen. mama akwa bo so for ni bi din o so obi dia mienu obi dia nan e adwuma ma no obekomena na sori nipa bia ni mo hwe what I say me passa was it Near me kosu. you must say amen Amen. me passa what to ha no kore so want to be a nisi kamu no kora bibia mu ni wo asa I knew. di no kore aso for mo the branches Yes. plan of Zion we be samo And yet. asem we komu obia o No kore no. o se trasa so we so di no kore wo wi a wo se sai O say na ma wani nka urade ho na ma wani nka urade ma wani anka urade unya TV what I say ma wani nka urade ho na wa ma wo de wa koma no pe. obi anso no so Ma wani nka urade ho. woni se obi anika TV Baby lo. amura TV ani fia kura mani nye kura mani nka ofia mani nka The pressure base usual ma wo. mani nka kura na tifia fia ye fimum ena ye nya hwe nhwe wose ma wani nka urade ho Bible da fia o so se na nka Babu no she. what I say Ya se wo. amen Amen. ana ne kuru kopa TV ni bi bai o se aka decoder mani nka de so amen Amen. Bible da fia o so na nka And ya jan trade go to the link. Pe funini. what I say o pemfonyini And yo. so what I say yanika se sei konkom baajia ane I'm the Vera. Vera ana dia mo kekabi Mo ke bi ai. Se sampura o ja ya. simple Maria Maria. ana dia bio wonu se amanyu mi sori ase I'm say me so le no. say only time Onya la gata ento me lenyu me sorry. wonu se starting was surrender ase Ai. Ni go enyu me na sorry. kunu mi sori Kona so fon ko ane na yere wo so don be fra obi ama. No ma what I say omo tu ebi so nika au football so kwa sorry me ya bobo obejina Ampu wonam kwaso wo ko. masa masa yefo Ai Barcelona ni Chelsea. Barcelona any Chelsea na wana sabi Ai tutu. masa how many minutes Ai second half no bo mabo ai o mo say second half last 2 minutes per penny. and me hebi na ko sorry Ibo kwaso le yo. what I say o ko sorry o and so na ni kan ko ka bor no Ba eno kro bebre. who say ebi ani ka wo mam o Pentecost ni o ko mu sanko de ken kran kan chano ba kramoni ba bia chinu to the point share we ja ba bra to ko ya lola Ojidi broso. Ai. Akojidi anu ode. wajai Anu ode o. what I say Na bi ni pani kan won dia no ode. Share. na nika ose ma woni ka urade ho
Christ alone, only God alone. You can. Also, what's the morning kawrate ho? When you say will be how men fans say, that's all them okay. You will be also say, Beneza Warena, Obeja Asor. my Jesus. Hey, that's any come. Oh, as I'm making. I don't know. And look at an example. I know crack. Me who be. The pastor what I say. Bet you may brush your crib. Obe to be a brush you. I saw him I want Banyan. The Nika was so for Kodum. Yami who no brush you on my home. What is that such a name? What I say? That's my name came at the home. I'm on your come up. Amen. Amen. Only God alone. We need cool at the home. We need cool at the home. Amen. But we need canoe. I said, Banana canoe. Obiani Jawa section. A hundred Nijawa. But we catch any cruise, I know that I need you. Jenny won't be there. That's my hobby. And then hobby. But someone need cool at the home. Now, I do Superman, you are come ahead, and then you are come up. And you're dying. Eternal life. Jessica. Wakakoma is talking about the soul. That's it. Could I be on Pehona? It's talking about the soul. Amen. Amen. The Superman, you are come ahead, that is internal life. What did you kill in Pehona? Man, in Jessica, or Kiram Pesicao. We sit down, we can't count, we talk out, we can't count. I do our class, I am internal life. Because I'm a pay, maybe I'm original. Message in about Psalm 37, 1 down to 7. Monsieur, so somebody a preach you, say prosperity or bois. And for she, amen. Amen. When you can't deal, and then you will Nika. And you will Nika Christo, and I forward to look around our buffalo. Oh. Obia, I said, what in the class of my buff? Don't support your boy with a what was 20, Ubufu. The Saturday, so I knew you go on to. The son was so dressy. You can't tell one word. What is it? The Nika one. The Nika one. It did not come up a baby subject. Yes. The other man come up a bunch subject. Or some one in town. Now, Mount. Yeah, come on. And you're that dressing. Only so be a bonagin potele. And the man yet to want to make you a minute. And no crepa. None of them shake Jezipa. Interest you, Mobay. The Jimmy Netmark to know. Or some one in town. The Radimon, you are come up. Not for a question and shot. The farm tone. The far who told us so. Oh, no. No, way you think you decided to. Also, I can. When you come out of what? Now the whole ton of swat. Also, I be only done a papa's womb. And they can't papa. The papa for one to the. Then they will to make a go bit to me. Papa Cotam. No, Papa Tam. A crying for TV on for radio. Papa. So, who Papa will give me the car? Was a bonnable. Da. Was a distractor. What I say? Into the Akolana come up, Papa Bayamano. Amen. So I say, when you see. Was it for quite saying? For what coin you know? Some. What coin you know? Just somebody know. For sure, I didn't some. The farm turned so. Okay, assassination depend upon the Lord. That's right. Found to so. So I say, for what so good. For what coin is shining? The farm turned so. Not for what so. Oh, no, obey. The castle be didn't want to be biswa. They say, what can I? Jemaso, amen. Amen. O Gideon, what you are doing, what to yes. Some women talk. What I say? O Gideon was sad.
said you hear be able to be provide no adini ni ho a woni ho na ho den no na ni da so no no ni gidie no no that's it ni nkwa no no amen so ya say and then I don't want to so os abundance zawunsa I want to show no esa wo sumbu sumo enyam sumo wo some bundles you don't want to so os ama hanky wo some bosom oyera na wanya wo di kwose na fie no aboson so ma esikaduro wo di akopete wa patam na esikaduro antwe customers ma wo sana ntwe manete obi ko jiadura ne nyina so be sa djuma mo sa ntwe ni pamra ne ya matade na so akwaji bie e the same then I don't want to so is it God or idol 89.5 what I say was a found to the show no obeye you tin ye di say yeah already be you tin no di say the chair na nipa nyina hu tin to so amen obey you tin ye di say the chair ade achi uhuru bibia play ade a wa hu sumu no ade achi a wa ade abai uhuru ade a wa hu sumu no ade achi a me so ya ade abai uhuru obey you tin na di say the chair na wo bim say owi ano bim say original you come awurade what I say you bim so waso atase do wasam abu bim hallelujah amen ibushaw and all of pray again away and when Jesus adentina you be go mu because of classmate bi an in school not one of the yaw onu ko afo so wasi da ya say hon waje wo me ya kachi o onu ko afo so wasi da onu ko afo so anya sika onu ko afo so kwabro tire no why you worrying yourself adentina worry why you worrying yourself genesa I say how about food na mabo how amumuyefo na reni dabi no hwe magu sesere the person na pai say ka ba tie me wo follow rade ho why a big mistake wo rade ni wani da so why big mistake wo fa hu to rade so why big mistake obagema the person na wo ni no kore why big mistake so what you should Christ do dia any abata rade ho ya papa transasi so de no kore woni ka rade ho rade so ba ma ni wa koma rade Jemeso kasa amen ya me show no more kase on pajo Jesus Christ dimu amen